na papa bisa ne 3 times se nkwase ebu no person de bu me on so no free me nchen kɔ na ɔno nani abre pa nti me papa bisa no se ɔyɛ sɔfo ɔntimi nye bi da ɛna ɔka ne bible kita ne nsɛm sɛ ɔno de ɔntimi mbum kwase ada ti so obi na abɛbum kwase akɔ a ɔno de ɔno ntimi nye me bi da ɛna ɔka sa kyerɛ me papa nti ɛhɔ no me papa to snap no so ɛna ɔhyehyɛ nsa no bi yɛ den ɛde mu ano no ɔhye bi ma no ɔnom yɛ ɔnom wɔ papa n'anim ɛna papa bɛka sɛ ei sɔfo na wɔnom sɛ ɔsɛ woni ma mamra wɔn sa mamra ofira ahemfie saa asɛm ne nne ne ɔdɛm papa tirim sɔfo ɔnom apɛtɛ ɔnom snap nti ɔka sa kyerɛ me papa no na agya me ne yɛ den yɛ kɔɔyɛ yɛ dan ho yɛ den ɛkɔ fie. What's the wine and no sir? Joshua. Who can Genesis 6 ya? Genesis 6. Cambra down. Ebra down. What's it Joshua ya dying? And no more son. And why ya dying? And so the back of 2 and question at the just or domain money. Okay. Or no more son. But I Joshua Noah. No one no man son, ya Joshua. I will know what Joshua. Okay, that be. But I in a mule fee. Joshua Noah chapter 6. That be Genesis 6. Down. Genesis 6 down. And was a wine and no monster. Noah and no monster. Or bro die. No bro die and the back cotua or shen at the dash. So ban monster. And son no mono. And son your bro. What's a me bro? And your non pa, the picture crime on a picture of me phone.